empanyina tena se dwumadie na o hwei amansa somfo na na dem se won chen na ne mudi fese odin dwumadie pi na radio so osaye kuko man na chia me prekope nte ba bakwasem ebe na ebe nchire mu edi akandin chire mu akantetensem tete obi ka tete obi chire eba akantetensem ba de na nandi mu tentemman enne ye hwe ebe na mu mamenika mo panyina kwaba na kwaba so aminu odafo we de mani sam enne ye hwe ebe bi antenefo se kasasaba wo ebe mpanyin se Obiri Patrampa oya boa mpanyin se yare ne sade ye di ni sade enso nam de nyedai yenwe Obiri Patrampa ye di ni sade so nam de yenwe ebe yi a kire se de fire na Obiri Patrampa no ko no wan me da CP menu a chas o kasa bi wo ha ye kan na ye hu ye na ni je bese ho na wi nkontia o pe bese a na umpe nkontia na se ba kokura ye chire mu nwie yo se no ana me ba kan chire wi pampamba ba mu no pampama ba mu e kan die ho ento so do we bese na ye dey obi a ori bese nchiri nkontia hallelujah ye kan nkontia on se ukọ omo eton bese ewo dwom ye ne ekosi sabesi firi wiram obi ho se sabesi no pa so wonimu we obi nso nim besi konkuro ne dawuro bese no atifiri ni dua no so betofo mu a ade na besi ni wo mu a ke be ka se kokoo tontura no ya frɛ no dawuro besi dawuro eno na mantifi fam no omo ewe besi pa no obi nim besi ne su se eso aba na teteto besi na se eye dai besi wo dawuro ete se de nkutodu aso na teato ne ma na kofa ne ya besi ayi ne hono no ede ye nkuto na ba no gba ete sa gbe yo besi dawuro besi no etua ni bi aso na ehye no na bena mu no ya frɛ no dawuro ya frɛ no besi hono wo kan besi hono de a wa bo dawuro na yi aba na ewo mu na wo be po ho ahunu se ye fufu a na akokọ no the endocap no eno na ye ne hono na besi mu ade etifiri soro gba ya se besi dawuro na ukofa besi no wo wire mu bi a wa fa besi dawuro bi a no ebeti ato na abekọ akofa no ebi o wa bo nsemuwa bi o bebo ho no na asemuwa bi ane nam ho a o be ane besi no ho no obo se ne muwa no abotokuru wo besi no o fefe besi na musa o pese o hunu abo akora o bekọ akoto abuwa bi te se Obiri Patrampa ana se nyaado mu aboa se ma akọdwuma kọtọ nyaado yi abo be se nyaado anim me be ka ho asem akire wo uhuru sa aboa na o ba benyini no abe se akokono aya sombrogwe na sombrogwe ebeto akokono sa sombrogwe ni ho akokono ni ho kokro so ni mu asomogwe ni ho sa aya sa akoko ni kosua ni ho akoko ni ho akosua ni ho na ho ne ba ka ne o li oba kan ne de bo be ma ansa na oba no ye be bo no di akoko wo ansa na o be tu kosua edi sa aboa na America no o papa besi ni mu a wo hiem ti sa kokono kitu bi o benyini na wa benya ntakra na wa be ti se asomrogwe no onde wo ye kurukuruwa na sa aboa no na se besi bi ane no besi na wo akoto a wo be wie no aboa na wo hyemu no tuntum na wa yesa somrogwe no woni efure nu nkontia
akamfo ye frɛ no nkontia wonne sɛ besi enti obi a pa besi bia no wobawi nkontia ne bi efiri sɛ besi no kura bi a woge ya wan hwɛ sɛ aboa no wo abɔne tokuro ato no kosu ahɛ besi no mu a woni na musa kokono enti wo fa besi na aka mu graw no akɔka boa no na wowi sɛ nkontia yɛ wudura nko mo ɛwe besi nyina wu enti na meka sɛ de wo pa besi no onkyiri nkontia wasam so obiri pantampram yedini sa de enso ne nam no yawe eye habodom o ena de sa obiri pantampram no bae mesi habodom kraman ne efre ne habodom o ne kraman ene efre ne habodom krama de mfantefo frɛ no bodom endi sɛ o ka ha bodom de a no aboaboa foforo dini enti rokronkron si ha bodom nketewa no ne sɛ bobituro wansana mo wansan pobre aboa yate woyɛ ha bodom wona akutia kokoo sese sɛ wahu koko aboa bia wo kutia koko a koko yi aba na wabese koko aba no akate ate koko ntonton ene moa bia wo mu kutia koko na bana eba no wo ye habodom o mu ntina yaye ewuduro edi abase ya yemfa wuduro no mu afuo no so na akum habodom nketewa no saamwa na duaba bia yi nhirane a no ma kofifimu ni anjuje amangugu nhirane a no ma bese no anka na begu nhirane ni ase saamwa no to no no ne moamoa bia wo mu ha enuaba yi enhwire yi ene de na baba bia no saamwa no ne afro mu habodom enye bodom knama ya ori TV ena enye knama a wo kire ne ye baganze ti edum se knama a wo kire bia ye frɛ no ye se knama ne ye ha na wonye ha bodom nketwa ha bodom nketwa ne moa na ntozi gu nhirane a na wa ba no abatete ntozi ne nhirane agu anka na begu aduaba bi ebeyi nhwire na obakwa aboa bi wo ho na nhwire ba ku bi ebeye bi ese de ababa na sa ha bodom nketu anti se nhwire no ba wo ha utira ye amu abio ene beyi samu ane evro mu ha bodom nketu ana ebi ni wansampo bire wansana kesi bi wo ho se nyaadoa no yi aba no fofora emunsuo no na hoodeni wo mensuo na akabama nyaadoa na hoodeni nipa dasani hudi abenya hoodeni no eyi nhirane na aba na emre no na aboa na besi ho na odena no abom ko no atwe nsuo na ede ahoodeni ba aduaba no mu no watwe nsuo no wi a no wode ne to asi tokuro na otwe ho nsuo no wato no kosua no wode ato ho ohimu aboa no benyine no ayese akokunu ya me kan konti asemi na kwa benyini esanse owura mu na tokuro no yaketo abinti bi kura owura mu a na tokuro na tua mushi na so esan aduane na wo die no nti ohumu obekwa akotonya adoa na fefefe obapa mu na be wo mu nyina ya totoro aboa no hyemu ono atwetwem suo nyina ono a na ebenyini wonyini wi a usususo wo beye de nyaadoa no bepro ebeseye no ono nso abeye mwansina na obatu kosua no to ho no aboa koropa ne eninu wo wi ase won to kosua nso wo hwane on to kosua wo be ma mforo no enso hwane yo ono no opeso obeye ni obewo a
eno aso atete nete no wode ateta ada ho wode teta ada no ho wi a no watu obaba no se wosan ketewa bi a no akɔkye no wode na abɛhyem wode ne bɛhyem wi a no otu abon na no ubo nse wo susu bi yemi dami yemi sa oye sa no kyekere moa no hyemu wi a no watu atokuro no no okɔ ewo hɔ ada wo bɛkɔ no ne tokuro na no abi ubo nsa aboa na pie aboa bi kotokuro du no omo ye tete na ti abubo nkuku sa ne efre wo omo sa abubo nkuku no won tu kosua anso wo no so yo ntu a Patrampa no so ti Obiri Patrampa no hye nyaado na mu no ase no na okogi nyaado no na wampai mu anhwe a na de ato aduane so wanu a aboa no ohemu no wawu enti wo oba na wode aduane nyaado no koye aduane no esan se wanu a na anim saboa bi antimi ntenamu na wanwene saboa bi hyem no wo ma so to ayewa na mu no na de tanasi so no watwi wo betwi obonse aboa na pai wa pai wo ayewa no ni so na aboa peti nyaado na bia sade no nyaado nyaado kama na se Obiri Patrampa him na wade ne nsa no wayi na to atwene oyi ne to twene antete abomu no nyaado na abomu na anto amu eno de no we yi na to atwene de no watwi no wade aye nkwae wo bewie na so nkwae da Obiri Patrampa ne sa de ka ho nso ka ho ne nam na wo wie ne nam de wo wie na ne sa de wadi ero na mpane ze o de wa Obiri Patrampa o de ye du sa de anso ya nyo nam o de so ma we ye na anso aso odini nti yan kan wasem ndi e kan Obiri Patrampa o ye nyaado aboa se wa hu aye sa na kukuru bini otie wonim no ye fra bo be kukuru bini obo se ya na okọ wiram pe ase etito ne pro anase obi ko toilet wiram tiafi ajanan obo nsa aboa bi aba ho no abo na tie no kurukuruwa na wo pia ya ka kukuru bina obi a wote ahafo ha no oye wiram adwuma bi anim kukuru bini oya aboa kuruwa tuntum wo wiram wo se atache kura watete abonu kurukuruwa no wo pia ati se kusua ana wo pia kwa na wo bewo se wo enye biane a wo no watete akodi o won tete sabe ajanan no tiafi na wane na wabeti bi abonu kurukuruwa te se kurubu e de totaya no enye no wo befa kodi o uhu so watete natie ni bi no wode ne na na ewakire no pia kwa no wo bewo se bo frɛ na ade bi egunu a wo betimi de ne na tete abo no to ase kurukuruwa no na wo se wo pia no wo mfuturo mu a na abo ano na wo bewo evri se wo tete ye na wo beye no kurukuruwa de akọ no atu no kosua na hyem wo hu no atete ade no de afa ho no wapia no wo mfuturo mu amenete aba ho odura habai bi ase a no de ahye ho no agya hokọ na ekoye sa atechidie kosua akọkọ wi atechidie uhu su obehwane a wotu mfuturo mu obiribiri ho no wotu no kosua to ho a ehye ho na no apai atechidie o mane banufo onye na apai na atechidie ba no wokọ kukuru benu oye eyini de obo netie ne sa no pia no de kusia na yese kusua akoko butu so na efaba ne bana kusua na otuhie mu no ebehye mu a duru ba bia na aboa no hyehye ehyehyɛ ubonse ukofa bi na se aboa no mpie ya na fe no wo nyina obepai mu no hyem fita uye kuyani akwafuo mu aya asobi hwe obepai mu na aboa no ba no hyem fita
adeɛ no mmerɛ na ɛyɛ no nti ni kosua no pae a adeɛ pɛkyɛɛ na wɔyɛɛyɛ no sɛ yɛ tiafiu sɛ yɛ atekyɛw sɛ yɛ die yu ɛnum nsuo na aboa no hyɛ mu adia kɔpem sɛ wɔbɛnyini wɔnyina na pae te sɛ akokɔ kɔbu akokɔ nyo no ɔde na no bɔ no kosua akokɔ no a ɔhyɛ mu no obutu so ma ba ne bɛda mu akokɔ ne nyini fu ntakra pɛ na kosua no mu awae mienu na akokɔ ba na fi Tuma wuse de nyame si ye na ade o yankopon abode mu na nanom so atena se di nimdie sakasaka wo ha wonam ana ni nyina wode ne ma nyina ta ne yem no wode wo mu kɔ sakasaka mo frɛ ne bro go say like centipede or millipede mo wo a wonya ne ba hɔ da obetumi a wo 20 30 wonam a wo so wo foforo a le mani ye fita centipede no ne nan no wode etichiri wo mu nyina ta ne yam ɛna wo nan a wode nante ɛyɛ nyame abɔde wokɔ wiram lɛsɛ ɔsi de obehunu bia mfo ani ne akira a wohunu sɛ de nyame ase ayɛ ne nhyehyɛyɛ enti aka sɛ aboa bi de obiri patrampa wa wansena na obeto besi wadua ne so ana wuhu gya no ne ba ɛna wo yɛ nkwa na ukofutaya me de kyerɛ no yi ato no yi na so de kan jam no bisa no atwili nya ado ano no wadi na ni nsuo le bogu mu no wadi ni nyina ahoro nkwa no anom saa boa no na no mfrɛ no obiri patrampa na no me yesra mo akankasa ede na asetie na eden ede asetie no na eden ya basra mo enya kiwade enkum nipa na amafo na ayese yade adɔso enene ama enipa ni nipa mu gidie saa ne ma we mu nyina no wa hweye kura na aboa no saade no sayade bi wo nipa mu a yemfa ye ni hunu nanso ye bu no se wa ya aboa se ye de ni hunu a ne ho ntienti ye se yempe ana mpani bo aje Obiri Patrampa on ye dini saade nso ye nwene na Obiri Patrampa aha dini saade so nam ye ni nam de ye na ye de tiefo besia mo da sene ye ba se hia masansonfu na da bisese no asema o tie na daache da bisene da bisese na wa kyerem akyera amansa so mo so ate ase mpanyina tena se na ye fansi ya ne da sene ye besaba mo nche ene ye hia yura chas ndi ozese wa meeting nko ade meet chas show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom